ghana mmerahyɛbedwafie eh, nnura mɛntim ho ase basabasa pìnyimpìnyin e kɔ so eh, mmerahyɛbedwafie no ne nyinaa atwa kusi sɛ ɛdɔm eh, kum ano sɛ wɔn nte ɔho ase sɛ twen, twenty twenty two budget aa eh, majority kyɛ sɛ wɔn agye ato mu no ɛɛ owura joseph ɔsayiwusu ɔno abo wɔn no ɛtenamu as speaker of parliament wotini ɛto aba no bi na eh, mmerahyɛ, ghana mmerahyɛ no eh, mba hokwan sɛ o tẹnadwam sɛ speaker of parliament of Court, of a wotumi ɛtu aba nu ebi naanu ɛna nai ɔnuabɔ joseph oseihusu joe wiles abɛkasa ɛde afa wọn ɔbɛni kyɛsɛ deɛ ɔyɛ nu waanyam fom sɔɔbiaa esan sɛ deɛ edi kan nu ɔnu ɔyɛ deputy speaker of, Camino, then, uh, of parliament ɛnu kyɛsɛ ɔnyɛ speaker of parliament speaker of parliament ɛna eyi ɔnu ɛne n'abɛdeɛ kye sɛ ɔmo mu ano e ti sɛ speaker ni hɔ nà no, ọkọtẹnadwuma mu anasị ọkọtẹnakọnwa mu ẹna edwuma mana ẹnununkyerẹsẹ e ọ yẹ spika ọf palimẹnt ndi ọmọọ mọka sẹ de ọyẹ ẹyẹ sọ ọtọaba ni bi nò ẹnyẹ ne kwan so nò ọkyerẹ sọ wà anyanfoonso bi ya na o yi sẹ ọkọtẹnadwam as spika ọf palimẹnt nà ọnunuk diẹ n ti ọwọ palimẹnt paa ni sẹ ọyẹ n mmasi ọdweni ọyẹ mp na mp bia ọkọ ẹnya sọ ọbẹ tọ ọba nti di atu aba na ọtọ ọmọbi ni wọnyɛ afunumtuobi a ne kwan so ano ɛnu ne nsɛmua anasa anu yia ne ɔno abo joseph osewusu joe weiss wɔde atu joe abas ɛdɔmkuma ɛwɔmọlase gbɛfi ɛfɔmal deputy attorney general dr dominique ayene ɛkyɛ sɛ dɔpɛni yɛrẹ wa ɛnyɛ ne kwan so n nyɛ ghana mra esansɛ ɔfɛ ghana constitution o ɛna parliament standing orders ni de a ɔkɔtɛ dwam as speaker of parliament a bato ɔkɔ so a o ni hu kwan sẹ o to aba no ebi na sọ nee dze o wa ẹsẹ ẹkyẹsẹ dọọyẹ a no deẹ o a nya nfunsuo bia nee kwan so a ẹno no.